Menkafoɔ ne se bibia wɔ ne mmerɛ na sɛ mahyɛseɛ ne so a mawie ne deɛ bɛyɛ tukwan kɔbɔ bra bɛfie ti wei na mede ba tukwan ne mesɛ mekɔfa de ba paa bɛfie mamfa hwee fia mɛbɔ mama ne ɔmbɛsom biaa ɛwɔ nyame nsɛm ne hwee nka wiase nyɛ fɛ wiase nyɛ dɛ ti sɛ na abusua bɛyɛ me ɛnyɛ easy o bisi ɛnna paa de mi nim kejetia nipa Insta obi aba tɔ ne ma ne ba ɛwɔ da ko do nsu nemu na no ha mo tu boy bi boto sa be e to ko ka me dem to yi do mo to tu boy bi boto ise bi na ana no no brother fi no onwa brother fi US brother na abubu ye force na du man so na ya gamba wache abubu ye boss me patcho ni nyoma no we e obutu ana ni let's wow asa ko bani na wa ko sa ne ba Laja V US no tu se do afoma no hey sister Dana afoma beje V US abo Ada bobo ya na ba ya. Me pato scanner say. Tensi. Ofa fi. Enjoy. I understand. Man come dale. Mo de jo ono sa. Da mo sa na ma tensi. Na ti ma no we. Ya sa. Laja fees. Na da kakra. Em go fi. Mo sire kakra pa. Go fi. Boss wo de amana wi akọ. O fra wo cho na ne ba nje ya mo pescado no. Koko ya maska. Achievement. O ma say. Onko abrochi. Mo je Ghana for there. No tugu no aba. Aje mo chi no bia wo to. Na fie kofi. Me sister Dana mo na we fie wanka. Yenko. Yenye mpoja so wa no. To de o tu na o ba de nkra ha no bia popu. Obi ofi asile ni mai bosa US pa. Ko fu ka ga. Asema mo. Ale. Unu se mo do. Ana mo hwe ko ko do. Amda pa. After the cocoa, he jumped to my sister. What's it? What's it? Jumped to cocoa, he was. This is a person to say to me. Now, when I pay, no. Should they be before I pay? You have to try if you are not wanted. I'm not ready. I'm crying away. Everyone. Hey! What poor man's got a crack and doesn't ask it a bad. You can't out what we say. Don't money say, now what is up to the money? That's what you do. What is that? Make it. That day. Young people say that's 70. And that's 70. Yeah, man. Oh, we don't they said a wired thing. Hey, we have a choice. Oh, Papa, come with them. We're going to just say one. I'm worried about now, who will come down to the man I HIV? I'm a resident of Papa. Hey, amen. The boy, like that, what you want to cast a woman? That's what you want to do for one. They say, now, Pidena may come from. What do you want to say? Yo! Blah, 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 don't fear, but better fin up. You say for it, not if you want, you say for it. I see a bit now.
my wife. I take you blah blah. Yay! So did I. Obe from Mochaba, what the DJ mentioned. Sister, bra. You know what I said now? You must see. Me pato, must see. Go class, must. Almost that to see a whole man. Dina too. And I'm under park. Let's friend. David. Libya wako đi. Kawakuma. Kasamemo. Kasamemo. Kawakuma tu. Ni nephew nkomo. Oti de nkacho. Na, David. And woman be. They say me be one and say okoye. Ye nte wonka. Baby many. Ye flow so aye wo. They say, "Ade, because you do dinkra." Come. What you hear? I just can be browser ka odi ka ka ti bia be musume. Say bia wo ba ni esiesie wechi. E mo free man na dia ko bia be sia so ba. Wo ba nse. Ofa. Eti yan ja mpa so mbu bia ko an fe se bi ko. E ba mfa o kontu. Ensu. Mas na confio esse na mano de moto é não vai nem casa uma botu na uma essa que o hobby não sei a casa lá já sei fa o que eu fui me ensinar me de prison ei ade chafi ande ya asemu be sine de bia na me so da ya na ese me mrafie ese me mrafie ana me se David me ko foforo na me Você sabe pessoa que aí? ese me mrafie ese É bien. Dana. Papo dele meu. Sister Dana. Asemu no. Afi na wo ti. Tu be be free man. Tu suja na wo ti. Yeah, moi. Me pato de fikasa. No mo chill. Last me pie. Pie o me se enu bone o me no. O me di go police station ko check him. O me di fidie. Nso wo di bibia ye fidie. O me di bura machine mu me tina ho be 1 year. Still no. What that police station 1 year. Machine no. For checking 1 year. For checking 1 year. Mo free fee no be some one na. Bibia ni mo. Anso so ade anso tire se bibi so she mo. Oh. Na se abayen se bebre hu ma se ne niema. Nza be dey se me kodem na me dey mu so yes ko. Me ba man fa hwe ya ma oba. Me nya big phone na me ya friend, one phone na me go ya. Hey, I was your money man. Ya abra me ba bra ya se me ba me ska to obo ya da. Hey. Ya we abusi ai. Yeah, was your money. Isa na meti. Ika ba lu ba na yo. Sunne mua mayentie die. Babisu. Usuja be di die ben. Ye ni abani an so bi den through. Bra. Em say de bia bona mani. Ama mu nyina amaswati. E na je video ku aba beto so. Ye me bia say sisi akira. Ye ni amatetwa. Enti bra. Ye hwe abusuan ni timi. Ye hwe nyema esisi abusuan. Say ye eliso anase humuma bra mayehu. Say ya dibe abusuan anase boni bo ho na abusuan ye ana maso twin bi say ye ba ye so abra. Elimenim ya kache ye na tie nyina. Ni enfo twetuma na say ye hu se bibi say entina masa nso so boni ya na say intimate na say hwe say da bia ni da bia ye me ko so na ese say say ni boni abusuan ye eso da ni da nyina no ensema say bi esia nipa so tia na eti akoma ngwa na esi ebusuan bra say bibi sa wo ba mayehu chiremu chire ye
ne ko si be yesira ba nka asɛm twɛso yɛ mɛ busua ne tɔmpan da da biara da na asɛm wɔ hɔ ankasa broya a wɔte yɛ a me ma ne dan no deɛ wɔbɛtena ha no wɔka asɛm bi kyerɛ yɛ ɛwɔ ha ne nyaba te sɛ me frɛ no ma me wode pɛ sɛ ɔno afɛ no wɔbɛtu n'anim tu duane deɛ mu wɔ ne ka kyerɛ sɛ mese ɛwɔ mmra mo frɛ no ma me na abusua no deɛ sɛ yɛamfɛ kyerɛ a ne papa ma abusua no bɛtɔmpan papa sɛ ne papa ma peso fu bi ko o tie me checheku me ka asɛm hyɛ wa o de ma no wɔ fɔ ma na me se frɛ no ma me wonim nkɔmɔ ɔde yɛdi nkɔmɔ so ɔde yɛdi nyinaa firi yɛ nananom ɛna ama saa nɔɔma wɔ nyinaa ba ma abusua no tɔmpan me se frɛ no ma na mpɛ sɛ ɔno abɛka me kɛsɛ wonim nkɔmɔ ɔde mɛdi ha ɛna yɛfo yɛnhwɛ ɛma abusua no ɛnda mpan da biara da ɛnti na me se frɛ no ma me bɛɛ gya deɛ ɔkyɛkyɛ ɔkɔ frɛ ma ne mba ebe ka busua so mo no busua yi nipa na e busua ka na e o kan bo di tim no aka ya mpala bra mu ni wiase ana woni mu hu ya woni mu komo ani meja ye waka enye wo de wo sa o beti me di na mo aka e busua mi aka ha enja de ntere ye o se se waka no ye nyintu ye mpeti dan se wo se wo fra wo na make wo fra bra bra ntina me se mo frɛ ne bra abakɔ sɛm ne mo ma wo di atu ye mu se ka wo wa ka be bi wo ni se frɛ ne ma na ntina le tumo mo so ne ko frɛ ne ma ne frɛ ne ma ne a wo di ya no enye so fo asɛm bra yi sɛm a wo keke nyina esisi so wampa wa no na eba no na me chese yo wo hu aka na na shi nim ya busua mu nsɛm nim bi wa really abusua na hu se ni se na tie no mo asam ne aba yesa na ko hu ye busua mu nsɛm na kasam na sa no kasa na watifia no onim ye busua ni nsɛm wonim nkɔmɔ a wɔde mɛdi ɛna honhom no ɔma nso a waka ne nyinaa nso ɛbɛm ɛwɔ yɛ busua no ɔmo yɛ nkwara mo de mo bɛto yo mo bɛto ai sister bra what's oni demo oni wɔ sɛ we bie ne puna to print the home pie ɛso nipa na kasa ni demo oni demo check it bia obi anu ma wo no na kasa obi na ba ko hwɛ hɔ me chi ka sɛ mo bra mi chawo soja mi chawo soja de dana hwɛ hɔ ma me fɛ bra woni wo afeso ami am so ko check mami ko check so we le nya ye so wo bia ko na kasa wo ba telefon pia da bia na woni mi su ni le ba wo ba telefon so pia da mu so pia na wo pia ono de wotimi kan sa ani tem abra ne pro ne da o sa ko oni o se sa bra so ko check bia na wo pia ɛnoma bi wɔ hɔ nkɔmɔ a wɔde mɛdi no ho nhomu nɔɔma wɔn kyɛ nɔɔma ɛnisoɔ na sunsun mu nɔɔma no wɔn hwɛ bla enti nkɔmɔ bi akɔ so paa na ntumi de anyi tai ade tina bi bia nya mu nti ɔsɛ yɛ sɔɔbo ansa mo yɛ nkwalaa wode ɔda a wada wanyaba nyaba ke wanyaba waba wanyaba waba me pas mo chiri mo chira na why mo nya bo ya o ke so ni ye o friend what if ya pato na o ni meni a o es nyaba pato o mo ni beta ya ba o de mo abekrai e bin so ba wo ana wada man ko mona yedi ye no so ba na ne nsa pan no de ba ya me ka tell mu se mu wa ni mo so mu bu dia mo aso mo so san ya mu ntumi ntibida pato esu akura and so put esu akura so mu na ya kura okitepo no okitepo mo se bi pato mo ni ka enso mu san na o ka sa bo mu kwa ko ni kra no sa ten na no ye na mo ye no aka wa kire mo mo didi ya mo nana no mo ya e ko mu so fu bi no re ye so ya te ko be tra ko de ko be tra ko be tra ko de kwesa me pɛgya mo ne me yɛ e to be tra da bia ko be se ya e ko to blog so ko da e so to kwa ko on na me kasa ya ko se ne ba se ne kasa mo yɛ nkwala
na ba fe na mo ba ono no ni de wo ka sabe odman ko ba de mo busu no wa mo mi se na ne mo ja no mo na de bo so no ba na so duru mo mfie so no mo twa bo so no se mo pe se mo ba ba tse mo mamre no san ko si de bi esie papa we die me ntwa no em se wona nyamia anase ni ba bi kura wonya wani fi anase bonsim fi awoka ena me ba kan su chima de o ka bi no ayen so ni nya so e di se wonya hu se bosu mo bia na e di nya ne yem pa ene ba yem fa so ma we yem pa loro fe ma na ka fa ko mai na ka sa chiro dia wo hu no amamre wo hu no ni na chire se ye nko pa chiri ye enye sa de a ebusua no be dam pan sa o be je se mo so le de kura na compensate si mi so so ida se ade na yako mo nya na ko amen anasa baby ade na mo mpa mo de ko bia no mo fa ko emposi baby a mo pese mo de ade na ko a mo be brenye pa be ko forest uram ya pa ko jai ade na si wo bre ade na ko so anasa mo be sha ade ni yi mo mo bi atma no na wa ya amamre ani amane sane sane fata nesa ni ama ya popo ba no abi wo wo ani nkwase eka aba ya mane anye me ni na be fia ye be ba so na sramo aba ma ni ka o openi da was pa se bo mi e the left and right je won bia mo so ye be of me is what ye be fi ko mo wo ye mi bia mo be kasa ye bi ye tie ni wi da bi o de mo ase me ba o te baba woni me ba ni kasa ko na mo ni mo na yesu ne ni mo adadie ti so obi so sofo suamu nsam no suamu nsam no esa de se pa ni ko nyina na ba Kase na benyansa. Ato ye hwemu nso a Yesu Kristo na kasa bibie no so ne. Say ya ho say ya tumi, say ya wonsam tumi, say ya akom tumi. Ye nya na to Nyankopɔ anim obeya man. Na se ye kan ha wu na de che na mpato supache woni hwem. Ye Nyankopɔ di se ye wo ka checheku. Wonni Nyankopɔ di na wo je se. Ya wo ka na no kore na emu so wa nya nyame nipa. I'm one so I go one so. Oh, funny Bethia, Obi Russian, Macray. open him the one was be near my baby. Amen. Me yo. Ye me wa me ya na makatira wo ya wo ka kene mo won tini me. Mo pa sam no po mesibere. Mo pa sam no po mesibere. Ye makatira mo na no se mo kitu mo a. Na fra mo no makira mo amamra ene nyemo a mo be. Mo anya ntum so a epere ni wo mo dasani. Epere brebi mo shoshane. Hey, some more candy. I have a boom point. Brebi odi fo bi e ko gina po ano. So ko so mo adoma nkoma nyame ni mo nyam. O gina po na no a no ohu. Na otwa na ni se no ohu sa abofra bi twi epodu mu nsuo e begu anuanim. Mo hwe ya bi sa akoda ne se he. O ya dai na akoda ne se me pesa me twi nsuo ni nyina begu a. Ano se jai na wuntimi. Akoda no so ka tro difo ne se ene a wusu jai na Nyankopon ne mu ene hwehwe. Abla me pato asa odi hu to yeso wan kasa wu firi asa odi hu to yeso asa odi hu ye wusa hye wu to yeso abla odi hu Obe da bi omo. Obe nsansafo ebulibɛ ne nka na sɛm wo de ye panda woni Omo ye mfala. abusua bia ne mo nsɛm abusua bia so sabi fie bi eso je bia wo bia busu mu aka das Esu no eboa. Na wo so na aboa. Tra so checheku.
bra. Hey, Sister Dana, say, and woman,